Ghana for yemmo President John Dramani Mahama abaso. Yemmo na baso efi se okoye no okotono oman Ghana. Tono okotono oman Ghana no eye ne papa mu a okodi adansepa ede fa oman Ghana ho. Ema wiase nyina ene wo mu ahu se oman Ghana emre bi na yesika atete apansam na eni animonyam ewo ewiase amansan anim nkrofo ewo dwetire a omo pe ba bi de akohye na Ghana yesika Cedi eni animonyam no wako enhyemu ewo Japan na ye enhyemude bi a etoso enkron wo ma to din se Investment Forum na etoso nkono Tokyo International Conference on African Development na hono mampani akan sema sansem no ye ka bia chone ewo se ye bo mampani abaso mampani asam no yetietia o se wiase ha sesei Ghana ye Cedi no na ye the best performing currency ani best performing currency sika kro ya Cedi kro ya last year na ye describe on say a worst performing currency no mampani say wetimi ombe aban sesa ya omba ye wo matimi atoto niema ama sesei ye currency no animonyama bam na animonyama abaga na sika mu no efiri ewase ewo ba bi efiri nyese sorry ya wo say afi etwa mu 2024 na inflation jina 23%. Nyame atom wo matimi aya brano ase ya say about 13.7%. Ani da kwan say afi kura be ko na wie ye no na ya free 13 aba form aba beduru a single digit inflation. Na ochiremu say sa Ghana adwuma ya ye we sikasem animonyama abam amoka say the best performing currency no na se kire bio anane mfanto mu bio ni say rating agencies nyina wo ma rate Ghana say ye credit worthy kire say ye kasa wo ma bi ye credit worthy a o man no betimi akwa abonten akwa akobo besia ama obenya nkrofo a ye bebo no besia but ni nyina no eye adwuma eye den ekoso a efa yesikasem ene animonyama aba yesikasem no mu enti osande to dwa say wenum nyina chi no se obi kita jetire investor bi opeba bi di ne sika akosha onkai Ghana efi say anya hwe no Ghana na ye headquarters edema African Continental Free Trade Area Secretariat no AFCTA omo secretariat no Ghana na ewo Ghana na ye headquarters control abibiman nyina adwadie enti no obi di ni dwetire eba be hye Ghana enam se Ghana na Africa adwadie nyina ti ewo no enti no wo mo ba omo mmoka ombenya emfaso na okiremu bio se saa adwadie na na tena ye kese wo Ghana no ebema eye aman beye aduonum ene beba bedi dwa Ghana ha enti se wo mo ewo dwetire no ede wo mo dwetire ba ade a ebeboa pa o mampani ma ama sande to dwa bio se wo mo a ekita dwetire no mpese o mo ba Ghana ebe ye enwuma bebiebie enwuma a wo mo eba wo mo ho beto no aban de nhihye bebre ena agu akwan mu ene se empo ombema omo enema bi a incentives bi a ebeye free na ebeboa wo mo ama wo mo adwuma ye no wo ma setena etume atena na omo ahenhan wo mo enti se nipa no wo baba bi te se automobile mu wona ye car ni mfidi dwuma ana oba agribusiness mu ana oba energy sector obi ba manufacturing ana se ade bia obia wo na dwetire bi opese ode ba ebehye oman Ghana mu no oje nipa no awa atu omampani ton a wakoton Ghana yi wose ye bona baso se de America ya ka no efi se eye enema papa
ɛwɔ ɔman Ghana ho ɛna wakɔda na di ɛde akyerɛ amansan wiase nyinaa ewom sɛ Japan na ɔkɔɔyɛ deɛ nanso ɛnɛ asɛm a mekan wiase nyinaa ɛɛka bi okɔ BBC CNN Al Jazeera ɔmo nyinaa ɛka asɛm a mekan bi enti ɔmampanin watɔn Ghana ɛyie paa yɛmpayɛ yɛahoɔden ɛna yɛmfa ntae n'akyi sɛ anamo a ɔtuo no ɛbɛso aba ɛde ama yɛn nyinaa ɛfiri sɛ ɛnkwan ɛyɛ da a ɛtaa no ɛsa bi ɛnom enti anuanom dia ɔmampanin wakɔ akɔyɛ enie ɔtoa so kan ya kan sɛ wɔn bɛkɔ agri business mu koraa no ɛwɔ the 24-hour economy no mu no wɔn ɛbɛdi dwuma bebree a ɛbɛboa wɔn ama wɔn de wɔn ho ba na wɔn bɛyɛ adwuma wɔn mu a wɔn bɛtumi ahwɛ na yɛnya nneɛma a yɛde bɛkɔ enyirisi adwaman ahodoɔ ɛso wɔsɛ wɔn nhwɛ na wɔn mfa wɔn dwetire nyinaa ɛmra Ghana ɛhanom ɛfiri sɛ sɛ deɛ abibire mu ha ɛne wiase ha wopɛ ɔman baako a ɛsi mpuntuo kwan so ɛnneɛma ɛdane ɛnneɛma ɛtotɔ ne kwan mu na ayi ne ti from ɛte sɛ ababaawa a ɔyɛ babun a ɔnka bɛrima ɛda na kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔman Ghana ente abusuafoɔ wɔse ɛwɔ sɛ China ne Ghanafoɔ yɛware yɛn ho ɛwɔ adwadie mu saa kwan no ɛso no ɛno betumi aboa ɛwɔ hɔ ama bibia atumi akɔ enti abusuafoɔ sɛ yɛbɔ ne tɔfa a ɔmampanin wakɔtɔn Ghana na watɔn ne yie na wama mpanin kasa a yɛka yɛsɛ obiara ni hɔ a ɔde ne nsa benkum ɛbɛkyerɛ n'agya efie ɛkwan no ɔmampanin John Dramani Mahama wakɔ wakyerem na wama bibia ayɛ pɛpɛɛpɛ saa ɛwɔ hɔ ɛnom enti ɛnɛ deɛ ɛde maa wɔ no Ghana Cedi currently no ewiase nyinaa ɛno na yɛakra no ne sɛ ɛyɛ the best performing currency ɛwɔ ewiase ha ɛnom. This is according to the gospel of President John Dramani Mahama.